Ghana for a dear say a footso a free yenua no more a honor more at the bar ever to abontin a footso so a dear Nipano utuna opa and a warfa and answer or pensuswa one fa ndi a year juma. Nana de yamene wo eka say a year Ghanaian media personality Dolores from Pom Manson Wababontin abedrope a year 10 commandments ede ama ema awo hu ne se ema etu eyesa anamono anaze se wo mu etie eye ne nsem omudi et odi tudwei na se wo mu edi so am ene enya de se wo mu abrabo mu no wo mu ebesu atena se etwa agyajo de biara eda na mom ebeye anigye ene de ama oye omo se ye wo ye mayimu yenim se de eye ema dodo na ebinum esi efa adwenem ebinum hu ne se ye wotena se na se woni bema enka no ho anaje se na brabo enyemu a obi wo ho no ma se wo pebema ansana wa bone ho so a wa ye adwuma bi anase wa ye bibi e de ama eye ne ho obi wo ho no ma se wono de odepende e wo bema so hu ne se bema na wose won hwe no bema na wose wonye bibia emfa ema no obi num krafo timi tu free wo mo maame no wo papa fie kokotena bema so all because of self wo pe aware wo pewe na ene de ye maame de eye ensem no bebetu dwa no ebinum afa aba ede afrim na so ebinum hu ne se sebio eye aware amaame yi entimi enware ye ebie no na still wo hwe ne nioma wo no ene wo pese ema binum eye te se wo no na nsuso ye ensatia wo hwani nyina enye pe enu ti se wo no watimi adu sampepenso no a enye obia ne betimi ayesa ene bia ye wo no na adwen anase ne decision ena wo take ye na nsu ni nyina abusuafo mame kwan na menkenkan eye maame Dolores from Paul Manson adodo na ni se delay ne message no emfa emamo ebra wode ekogoto no ankasa ni page esom na se de di kan no se dem di kan na ye 10 commandments nti na jese de etie ne o say my 10 commandments for women. 1. Don't be in a hurry to move out of your parents' house. 2. Don't wait for a man before you start living. You can live a fulfilled life as a single woman. 3. Stay away from alcohol. It has killed others and you are not special. 4. Don't entertain a wrong number call, especially at night. It is not the right way to find a lover. 5. Develop a healthy eating habit. Always take breakfast and avoid sweets. Na ebiemo so say 6 or say dress well. Impression count. People will judge you by the way you dress even before they talk to you. 7. Don't use sex as proof of love. Sex is not proof of love. He will leave you after the sex. 8. Don't marry for money, else you will become one of his possessions. 9. Add value to yourself. Get a career. Don't be fooled that a man will solve all your problems. And at 10, the Xposed crowd was beauty is not everything. If it is all you have, you will lose your place to someone less beautiful but more matured and competent. Hashtag the Delay Show 2022. Love 100%. Na ebusuafo said ye wode eye ne nsem no atu edwa no eno no. Na ebra ensem no wode tu edwa na ebinum se ampa eye ensem a ye ma me delay aboboso ni enyina no kure ewom ase wo ba besia na se wo ba wo bobra wo tu anamon bi se wo de eye sa enwoma yi bi eye de etu anamon am ebeboa ama enwoma etimi atoye ede amano ebeboa ama enwoma etimi akonkan ede amano nanso so se the Bible no krampo kan nipa nyina do wa adue ene nipa nyina so tan won so ana no so wadue because eye de ya ebi bepe wasem ebi empe wasem na odin sem we tu dwe ne binum hu ne se oka in favor of ono and nsem ni bi wo hono ma asem wo ka e dey justify eye ne singleness I'm say oya single no e na wo ka e dey cover no amagana for ehunu say okay no maybe wo hono mu kwapo na you are single you can still do it na so binum hu ne say
deɛ wɔka no deɛ nokorɛ bi wɔ mu sɛdeɛ wo hwam ɛnɛ namafo aba wɔsɔre na wapake ne nneɛma na ɔde akɔsi bɛrima katakyi so sɛdeɛ ɔka yɛ sɛ don't be fooled sɛ yɛ bɛrima ɛna ɛbɛ solve all your problems obi wɔ hɔ wo ne sɛ ai bɛrima na ɛbɛyɛ biribia ɛde ama no enti career kra mpo sɛ wɔbɛnya de so ade hunu sɛ me ebia mepɛ sɛ meyɛ entrepreneur anaasɛ ebia me nso so no mepɛ sɛ menyɛ sɛ menkɔ school menyɛ sɛ no wɔmfa bi adwene bi kora mpo deɛ wɔmfa mma da biara ɛda ne deɛ ɛne sɛ mede menya bɛrima ɛno no mede meyɛ ɔbaa bɛrima na bɛba bɛhwɛ me enti wɔmbɔ ne ho so ɛna kyɛ sɛ obi ayɛ dɛn abɔ ne ho so bi de aboa na osi de osie ɛtwɛn sɛ obi ba bɛrima ɛna nkɔnkɔ brɛ ɛnsa n'anim mfifire ɛmfa sika ne mmerɛ no na wɔngye mpɔdwɛ ɛno nti wɔhu ne sɛ yɛ saa asu ne ban no ɛba ne sɛ kɔmpɔ obu a ɛdi ebuom yɛmfa bi ɛnyɛ dɛn ɛmma wo na ɛma bi no nso hu ne sɛ wɔno deɛ wɔnkɔnkɔ yɛ adwuma mpɛsiko bɛrima sika ɛna obedie ɛna wɔkyi mu sɛ woyɛ w'adwene sɛ bɛrima esika ɛna wobedi akyire no nti na wode bɛware bɛrima kan hu sɛ bedre akyire no wobɛba ba bɛyɛ ɛyɛ ne possession because wo ne sɛ wɔde sika na yɛ de ɛtɔ wo enti ɛneɛ obetumi de sika ayɛ obibia wɔpɛ ɛwɔ asase ɛso akyɛ sɛ binom bɔ n'aba so sɛ afutuo paa ɛwɔ ɛyɛ ne nsɛm ɔka na aba nso so ɛwɔ mu a yɛmfa ntu ɛyɛ anamɔ nanso so ebinom hu ne sɛ wɔka sɛ yane unhia bɛrima na wafulfilling in life you can fulfill life whilst you are single no ɛno ɛnyɛ nokorɛ ebinom sɛ ɛnyɛ nokorɛ fine wobɛtumi ayɛ biribia wobɛnya biribia nanso so wɔnkɔ busa wɔn a sɛbio wɔn dan wɔn agyapadeɛ wɔn nnwuma ne de keka wɔn sɛ edura na dwo na wɔn kɔ da sɛn ɛna yɛ ana nneɛma esi ɛfa ɛteɛ de mom obi wɔ hɔ nom a wɔba abɔnten a wɔsere nti hu na bɛfuru sɛ bibia yɛ okay na so edura na dwam wɔsu egu ne mu edura na dwa kyɛ sɛ ɔde su ɛna dan ne ɛyɛ na aduane edie enti so wɔforo sɛ wɔka saa nsɛ wei ɛde justify ne singleness di a ɛna wɔboa onyae na abusuafo adan na obi atufo na sɛ wo de we futuo na wɔtuo na the commandment na wɔde aba no sɛ wɔtuo na wonu so a ɛbɛyɛ wɔ ha wo sɛ wobɛba abɔnten na wɔbaba bɛyi yano anaasɛ wode ɛyɛ ware a wɔn ware yɛ ɛbɛba bɛto no na nyɛ bia mebusa sɛ aware yɛde kɔ heaven ana aware no obia na wɔsɛ kyenkyene a wɔn ware wate asefo asase yi so ana kaawa no wokɔkɔduru ɛyɛ heaven hɔ a yɛbɛka sɛ wɔware yɛ nti yɛde wo kɔ heaven anaasɛ yɛde wo kɔ hell den nti na ɛyɛ bibi mɛyi mu no yɛ value ɛyɛ aware ma kyɛ sɛ obi nware ya na yɛbu ɛyɛ nipa na nimtia ɛwɔ yɛ fiefie mu yɛ busua mu even ɛyɛ the society no den nti ɛna te sa yɛ tɔkɔ so a ɛyɛ saa de wi a ɛbɛboa anaasɛ ɛmmoa wadwenkyerɛ fa nsɛm yi ɛho no fabra ɛbɛto yɛ comment section like a videos na share on all the social media platform ɛso na ebiemu nso so no wa follow yɛn ɛwɔ yɛ IG page ɛne yɛ Twitter page ɛso media ɛne ɛkua